challenger. Mama Miraho, no challenger. Pay so when dear home for fee. What dear chair, what dear banquet, and you order for and pay Senia or Tafa Bunsam from what you year. No more cordina, Sanka Comoncono, and Kaudenka was saying. Then so, the one shame was say, I was saying, then so, dear Echimo. Nti ampara so twedi ampunyango pon wanya ye odi ho afofi emenen so wodi yankwa che ye amase kan tiasefo ho dia na anopai bebia onam bia se wasori o continue bebia nam bia no anopai kanfo no shenedin kunkuna nunya anopai se wamadi achiwa you are one fair with binti, and you seek a binti. Nanka one in Nasenke, Nememen day, and Kawonso. Overcast as a four. His son of pay, or Bodie. Nadia ne one is a senior Okoda, yet, or Dana Hall. Yes, when it tea and a Basakasin equal more. And pay a young one and a wire, or body. Enti baby anambia fanasia mano na shani din kunkuno enano David se lekra ye radia ye na muadi ni na shani din kunkuno ye isanse David hu di twede ampunyankopon wa yamano enti anopede no twede ampunyankopon wa yamano wajiwo odi unkwache o so wabo ho banya na se wamadi achinwa anope yina ye ene eyamemenda osumi otosungochi odinefu pole ensia awo mfimpi mienu ani dunu mienu mu already gususha ye aya hinkana ne 3.3 FM anopanso ya sa transi biemo sindi ta transi no menda no pebia no pura 4:30 nya bopepe no yetenase na yene Better Christian Church AKyem Asuboa a Odiyifuo Kwasha edano ono no san kofa bai ko kwesi do heba center na wo AKyem Asuboa yetenase ne nu pensi babu mu Odiyifuo kana dwen chiro enanso yam binda ezu de jinagua etiano pai yenu bechu nyame asewo yenu bechu nyame asemu yesu so esanse ya pomden so hu hia enti PR nso betrase o trase nso a ono so adwudwoma ma yen etizame do difo onna pamfo o ma trase emuna ye ka o se Better Christian Church so pese wonso uti edwumadi bia ekoso bia wo yempeso aso a bibia obetimi so ahwe live on Facebook and one is login in o search Better Christian Church and
base be Odiyifuo Kwasha that was on so trendy sounds na YouTube page so Better Christian Church it them sa anti abo modern na follow na who follow ya who ye no ma bia ana si dwumedia horo nyina enti ano pesi ya mu afi ready dia and Odiyifuo Kwasha odi ekwelu ade ni Odiyifuo Eja Nyamasum dwinka ho enka unso na mpacho mpom ti sen nyame adom Odiyifuo transi anatum se Ghana ni na yidin Odiyifuo Eja anopai ho ayefede nyame afi so se ni ya de a ai to de bia tu sa ho den no tum se sunsun pe no so na me melo no so se ni ana utumi se ni music kwa menka no usinkete di nyame asembra ye no ye kan so nyame wonchira o amen ai o ma ho den no amen na gusua ni nchu nyame asem no protocol mine bro and then sisi vishia wana wadoji kakla enda kwa kamepe ayi maya mre kakra oh sunsun pe so na woni yemlo eja boy ni original man etifu Odiyifuo Kwasha satrase into bin country bi no bi su mo bi amane se otrase dia na nsem ko a Better Christian Church onodano ukọ ye AKyem Asuboa dia enye nyasem ketua na so ode abefo so asaka ho de ene mo san follow no e Facebook and YouTube bia bo Odiyifuo Kwasha ewie blame de enye easy etibo modern na follow yen this time o transi Odiyifuo me you film Odiyifuo Ghana ayedin inti eja yitio ena anopa hiso ndone nam yo nyame ase se don rin so di akwanja amai yo nyadofo enenso yasan no wasabehia kasafidie eso esan no babeche onyame nasem eja yemne nti bebi a woda bia woti enka bia no anasa homachi wasori a woti enka bia no na wasi utrase na yede enwahye obade ne nsa yara wasi yedimafo ene aboafo ade nyina su tumfo ne awurade danda nyina yehwede ya de bonyefo wiye manyanya na boradwen nti ahye so enye papa bi ayeye enye tene bi etene enye nimde bi enim nyansa bi ayenim ne mure ya de bonyefo do awodo ya muluso nti do na dwe o me kwura murunkun o mo abofo no ebede dayen bere ne so ye sanse wodo ye nti no wasa mo abofo no asa be benyaye anope kasa na ase enka odida onyame ayeye enka odida yede wase bebere eyi waye bebere e Jesus Christ dim don ne blenso ayade wase yi unim se ntia be pie fidua mu be na so mai ba betie wasem emaye mfa ya paye nyansa ya nimdia emfa nye bibibiara ma ade nyina mfiri wawurade ne ewia yade na ase ma hu sala nso ne yekoso ora bompa ye gya tiefu a omutie nyina hye wonsa biri na du omai ba betie wasem wabia koma bia mu na wonsem a awie bire ya ayatie ye bedi so nya de wonya no pe enya de ye pe de wo pe na wo ba nane wo kina ye kra anyira we ni yesra nyame agya oba skonkodim no yenka amen yo onyadofo anopai ma me no mienu entie onyame nasem onyame esanse wo do me no mienu nti obo wiase yenim kwan fa so beda ho emuniama nyina o de nyina hye yensa se bibia wu bia yemfa yenwa ware yire mo ne yepa de yepa bia yenye na mu dia ade a wo hwe firi me no mienu ncha ni se yedi wo buo ene anidie ene suro ebe somo no nanso de onyame ya ma nipa nyina no nipa yani nso ti danda nyina no aka kire asempa kafo no se monko na monka mensempa no nkire abodie nyina na ne obagye di no ma no kwan mobo na su na mode me nyame asem ba cheche obedi su no ono nipa dachi magye ne nkwa na ne wanyi me nyame asem ani no ono etamo ewiase ne so aye no no onim se wono ano dachi ne kra no be firi nsa anopai ma me no mienu entie onyame nasem anopai ye bowura awade mu
ɛna wohwɛ awade a atete apansam yɛhyia yɛforɔ ne yɛde daka mu ne yɛni agye ɛni nansa ne yɛyi kawa no nyinaa ato akyene nti yɛhwɛ sɛ awadeɛ no asotwe bi wɔ awadeɛ ho adaakyere nyame no bɛma yɛ anaa Genesis 2 kan 18 to 25 no kama me ne nti nyame asɛ yɛka Mose homa a ɛdi kan ne kyɛ yɛ mmienu yi mu ɛyɛ edumɔtwe ɛkɔsi aduonu no mu no ɔsɛ na Awurade Nyankopɔn ɛka sɛ ɛnyɛ sɛ onipa ɛnkotena nti mɛyɛ ne nsɛ soboafoɔ mama no na sɛ Nyankopɔn wɔdɔ nipa pa o Nyankopɔn hwɛ din wɔ si daabi abɔfoɔ yɛmmɔ nipa sɛ yɛsu ban so ayɛ yɛba ɛdi to bɔ na bɛrima nko a wɔ si daabi ɛmmoa nyinaa biribia yɛayɛ no mmienu na hwɛ onipa nko a ɔno nko a na ɔtɔ no mu ɛba saa n'ani nye nti momma yɛnyɛ ne sɛ soboafoɔ nyɛ dɛn ɛmfa ma no yɛnkɔ na Awurade Nyankopɔn ɛde dɔteɛ anwene wura mu mmoadoma ne ewiem nnomaa nyinaa na wɔde wɔn ɛbrɛ onipa no na wɔde wɔn baa onipa no nkyɛn sɛdeɛ ɔbɛhunu sɛdeɛ ɔbɛfrɛ wɔn mentoa so na deɛ onipa ɛde fra abɔdeɛ a ɛte aseɛ biara no ɛno ara ɛne ne din safoɔkyi yɛ Odiyifuo nyame tete natiɛ wɔde nwene wura mu mmoa nyinaa nnomaa biribiaa wɔ asase so biaa awiawia wɔ so biaa deɛ tete n'akyi wɔ nwene nyinaa wie na ɔbaa turo mu hɔ na bɛrima no nko a onipa no nko a yɛfɛ no bɛrima no ɔno nko a no wɔ hɔ ɔdɔm berɛ sɛ ɛmmoa mi na ɔmu nyinaa bɛhyɛ wo nsa nti ɛkwan bia totoɔ mu nyinaa din sɛ din bia wɔde bɛto aboɔ biaa din no ɛno ara ne ne din na wɔde ɔmu nyinaa bɛhyɛ onipa no nsa yɛnkɔ na onipa atoto efiam ewiem nnomaa ɛne ewura mu mmoadoma nyinaa din nanso onipa deɛ wɔanya ne sɛ soboafoɔ ama no ti onipa no hwɛ din wɔ sɛ woyɛ bɛfrɛ akokɔ woyɛ bɛfrɛ ɔkraman ado ekusie ɔtwe ewio apɛtuprɛ ɔtoto ɛboɔ biaa din ɔtoto ɔmu nyinaa din na ɔmu nyinaa wɔtɔ mu obiaa ne ne nyɔnko obiaa ne ne yere ɔno mu nyinaa ne agye ɔmu di asa ɔde ɔmpɛ bia ɔmo yɛ enipa deɛ ɔno nko a na wayɛ mmɔbɔ na ɔwɔturo no yɛnkɔ aduonu baako no na Awurade Nyankopɔn ɛma na hɔ ɛtɔ onipa no so na wɔdae na oyi ne fi mpadeɛ mu biako na wɔde nam etua nan mu na Awurade Nyankopɔn de mpadeɛ a oyi firi onipa no mu no ɛyɛ ɔbaa ɔde ne brɛ onipa ka amen papa yɛ hwɛ din wɔ si daabi bɛrima da no ɔdaeɛ ho wɔtu nkura mu kɔnkɔnkɔn Nyankopɔn bɛyi ne mfe pa baako pɛ na ɔde nam tua na ɔde yɛ ɔbaa kama na ɔde ne brɛ sɛ mewura agyeɛ na mehwɛ ɛmmoa nyina biribiaa mmienu wɔmpo na wɔtotɔ mu din na wo nso deɛ wo nko a na wonam turo nti wo so gye obuafoɔ na wɔnka ho ɔde ne brɛ onipa no yɛnkɔ onipa no kaa sɛ ampara me nnompe nie ɛne me honam nie na wei ɛna ɔbɛfrɛ ne sɛ ɔbaa ɛfiri sɛ ɔbarima mu na ɔyii ne firi safoɔkyi papa wayɛ ade waboa me afei na me nso m'ani bɛgye wɔ turo mu ha wei ni mɛfrɛ nso ɔbaa ɔbaa ne ho ɔfɛ saa wei de yɛfrɛ no ɔbaa ɛfiri sɛ me nnompe baako me honam mpawa baako pɛ ne yɛyi na wɔde yɛ dɛn woyi de yɛ ɔbaa yi nti mɛfrɛ no ɔbaa yɛnkɔ aduonu na no wɔse saa nti na ɔbarima bɛgya no agya ne na hɔ no ɔde ne ho akɔbata ne yere ho na wayɛ honam korɔ safoɔkyi ne saa nti no ɔbarima bere no so na sɛ woaso awadeɛ a na sɛ wogya wo maame ɛne wo papa hɔ na wankasa wokɔ ne nam kuro no kuro fa baabi a wote biara no wo fam na wohu ɔba wei deɛ ɔyɛ ne mɛwaa no na wode no akɔma wo maame nom na ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛyɛ wo yere nyɛ saa yɛnkɔe aduonu nom na wieɛ no wɔse na wɔn baanu no ɛdeda adagya ɔbarima no ne yere nanso na wɔn ani ɛnwu safoɔkyi momienu deɛ mopɛ biaa monyɛ mudidi wie a mokɔwura dam monyimani monna adagya naked ma monhyɛ hwee nanso nɛ wobɛkɔ awalefoɔ no ɛmpa so wɔ no wobɛkɔ na ɔbaa no ahyɛ tres na bɛrima no nso ahyɛ tres da a wanhyɛ tres wɔhɛ nika na bɛrima no nso ahyɛ nika na ɔmugu mpa no so sɛ abodiaba nanso wɔ sɛ mu nyinaa monyɛ naked na mu nyinaa monna adagya
enti na fe die enije den abanye sa enija ba enti onya abom abane die enti na obi akokoyi ne die onu abie anwumonyom Odiyifuo anwumonyom anwumonyom eti bi ensa yi ba ko besi enumu no kama me 3 verse number 1 to 5 ja fe die ye kan anwumonyom no oba ba be ma ba ye ko chapter 3 verse number 1 to 5 Odiyifuo atifi asem no se odofo no kware difo dofo odo yira ese wo ye dan udi no kure sa nanso na ware bebi no kure nim ahani asem de bia me ka me se awade ye dipa bebre be ko buru nsam jem sa Odiyifuo na se papa ba wo si wodi eman kwa me kuta 32 emisi wo kum biawe wo ye dwompani o sisa ma na boa so o man ni musika na wono no aso no so won fa mo nipa no ono ko afa mama ko aduasa mienu na ya ni nipa ya ni ye wura firi se asase ye ba se padie Odiyifuo pa na ohwe om school ana se ne o na yire no ne mpenafo no ma ko 32 mama ko 32 so okum bia wi so ye de yen yenko papa ma yenko o se mempa so ode so mu na mehwehwe de mekra edo no safoti afi de nyame aboa ba ma wanyi ti ebra woda ho no na ebra woda mpa no so na wodwen sisia de se menya me ho kafo me de ne kam ho nti wo se mempa so meda no ena medwendwene na mehwe obi me kwan edan edo no na mesu bi edan mesu bi kotu no ena me ne edan enantie no no sa odane ne ho ane ho nka obi sa odane ne ho ane ho nka obi ono kwa oda ho ento obi aso eni kwa sa ho nkwan so da nenso me ho no wo ko chinchiri a oba ne kondo no be ma ne kondo no edan me ho no me frɛ no ena me frɛ no nenso wa mamu ya bia na me hu na me frɛ sa wura bra me mani je ho pa se mpesa me no otra na wo sesai wo se nanso amamu ya bia amamu ya bia yanko ye de me sore machiri krom ana wo se dabi oba ya me hu ni wono anso na me kondo se me wa no enti ba bia wo hye bia no se me kohwe na dem na me hu no enti wo de machichi krom me sore machiri krom mu me sore machiri krom ko e monten no so ba bia monten tokro ba bia me ko wura ho ene adwom me hwehwe de me kra edo no ana wo hwehwe de ne kra edo no ye dai mehwehwe no nanso me hono safoti hwe wa bra wo ban ho ha hye na wo hwe oba no hwe bra wo bra oban ho na fe yensaka mani wi na fe ye to majejem ni ye bombo shit se se enfo mo nya hwe wa wade nya bunsam jem wadu hodada na sa wade enti na obi abo bra opese ofo so na da ache ne one ne yire ne ma omo ye da omudi yi Odiyifuo na se woni yi da Paul se nto wo se kwase nto na wanware ko na wanware na menu mieni de ye ngasi chinchin maso kromu chinchin Asuboa chinchin oda mpatemu ye chinchin ene wan kese okohu dofo a wo pe no na fo so ni mu afi de biem yanko eyimo ya miensa no wose awemfo a wo chi kromu ebeto me ye mekra edo no muhunu na mesiesie won hu kakra alape wasi misiesie me hu kakra alape no mema mehunu de mekra edo no mesuonumu na menya no mu ekosi se mede no me ba me fie afedi oni pa no wachi nkuro no sa ahwede ne kra akodo nya sa ne zanka no enti okoto empanifo awenfo mu wen nkuro no no enu bi tan se mu sisa su mesi so abasi ha ojo odi efe kuro no e bia la be hu no omo pobua no echinya de we hu no no wo sa omo kakre bi no na fo okoto ya akosi den wo tu fam no awa wo atu wo de men saka wo de de minyo we ahyasie no asiwa no nufuri jeja ho no men saso mu de men ye dai minyo ana wo de ne ba ne fie ade ba che ne papa ne maame yesa wo de ne ko ne maame piem se e ho na wo dai okwa no ahyasie no ne nya ka no ne nufu sisi ho na okofa no hwe wa bra wo bra ansa na won seka no na fe won seka na wi afa di ebiem nyame bo ya nufuo no esisi woni de ani na nika boye nufuo no nya start se ba fo pepe no asako fa fofora beka ho
wonia ya ne ye Kenya mi asema enipa be fi sa agro bi ne yedi hwe ye mpa bo 7 days hu eno na me ka kire me nuanom ne na ansa de be chi enu a eja na e dere no efi se hu bi da ne ni pesu na eja ne me hu sa a hye ni pa bebre ti me tise ni bi se Odiyifuo kwa ho ne eja bi ni ho nti me duro be pe me so teme me se da ye be pa ni ha onia da je be hu o e be hu se nyame aboa wo ko fa ba na oni kapere woni na pra nyame aboa mo onye sika afo onye sika afre ma na hwe o ana ko ko to ho yes ayifro bebre yi o mokawa atrogu eno oba wa afo ko oba ko won shekawa ade kwanya miku etete me nya goda asem menu mi kwa se me yede me ware menu mi ho se me yede me ware na so wa hwe asetena no ebra wo hyase no hwe ba bia wankasa chinchi hu konchichi ansa na okoto omo mu yekurokura no ubusa om ko echi om sanka kira ansa won saka no ana won sa so mu no se wo die me nye ni mu da na fe die biem na asi ukwan ya enti waja obara tochene na akofa foforo na fe wo chi nkronum na afi adwaman kwa eno hwema adwaman kwa nipa bo adwaman ampa Odiyifuo ye wo yiri okun kai atotom nya to akene papa eni ya prom titiri kwa sikafo ne de ene sikani yentodefo ya bio yentodefo ancho abofo konkron betofo sa se nipa ye hie gimigimi a abofo betufo ampa Odiyifuo dache awade nipa bebre ko Odiyifuo ma memfa verse number 5 no to asoma fa fo sesai wose meka montam ko Jerusalem mama se fo ti o afedie ayefro ne baso no unim se ba bia ayefro ne du homo na asofo kinka bibia ne nipa nyina atwahia no unim se entam ka no waka Odiyifuo nanso edi da asane yi ka wana to akene ni ye sakọ ye ofro sofo na wo ye oba dada ne ho ade won no be ma foforo no be ma na sakofo ba ofro wo sa ba ye foforo ho ade ha wogimi na se unim nyasa wonia bibibo bibi asembesia na enipa beye mobo da che se Odiyifuo enipa beye mobo ai wade enipa bebre be ko bro nsam jem ana oba okun mi kodwabo bo ono bia koda be ma wo yire ya me no nya na ti wodan ye bobra ene ye nya ye sofa nya me bo sisi yi mi koda enkra se me ko nkra kwa adwuma okodu okotubi baabi wote o kompasa ye kwa baba ho dabi ene obekọ fie no ne ya ja oba ne ya na ni manyina gufie amro besi akronfo aba asase we so nyina afia warejae enipa bebire asa nyina afia warejae wonyamete so no oboni mu ase ne wo hwe nipa ma wasase so aware ho enti bi bra me bire bi me bra mu nti enie dabi o onua hwe wankasa baabi a wonanti ya ansa wankasa bire ekohia kwa wo ya yefro kwa se wo kantam on se ani na sape no entam ato akene da o twan wose meka montam Jerusalem mama meka montam Jerusalem mama se enne ya maso mu mi nyo mu biebu da yanko wose meka montam Jerusalem mama atwa eni pete mu afrobidie no entam sorry eho entam se munyane na muhenya odo ekosi bra ono arape safoji me come on tam na sa wade bia beko hu bia entam ka dare eda ho to on se Odiyifuo na maru so mo jeje hu dondo we do nya de pa afeni na sada pasam mesi yesi ye hwe mangana awade bebe atita pasam papa enipa bebe ayi omuka wa ato akene sa ka wenso wana akoto na ne bai be ma yi dia to akene titi ko omo mutayi omuka wa to kene pa ya mema wono ba ne betre woda bobra bra no ba na tre wiema bra nyame abo no okodu kromu na enese ato ba nda so asi wodidi no na ne hoto no na fi wa start twekura adai mi kura ko fa foforo nyanko po tesoro no hwedim enso bra wo hyase no wo kantam enso enipa ho nyine die dansa sampa enipa so asi ni yiri nie ni kunsu nie afa ye dan ana awareja ye ba obidi ni betre kurase edi konto mine nkwan kusire nkwan abra due koko na ba asoposo wote ampa wonsia ne yiri mu sia obi ko timi ko se ba ma manya ni die ajayi menya ni mu da obi ku onka wo ko tale ho na ne menya o mo hwom
no mu di no sebe manadwi se sram na ne yede da ne twena so mu panyan obehu ko ne bi sie tutu Yakobɔ wote soro Yakobɔ hwedi wasi memma enti tia se mu tie mi na mu sakra mo adwen wa awale mu enie da bi Odiyifuo da bunsam gem modu hodada meni abranche yes mumie nya adwamapɔ na si yewu a yemie ni nkan aminam wa wale a tra wo yire ho tra wo ko da chi da boaw papa yenko metwa emebusam eti aduonu baako imu krona wo sesai Proverbs chapter 21 verse 9 21 verse 9 oh sorry Proverbs 21 verse 9 verse number 9 9 amen come Odiyifuo Osi edan atifi kukuo mu etena eyesene se onu oba ntokwapeni ntokwapefo ebetena edan mu safoji ya Odiyifuo se wo so nwale ya ye wasofo bebire ho mom so no mo nwale kura sa won tie hisem bia na bible ne kanu eye na mu de a chense oba kofo ba be mo ya no ne nam ukaka kwasia abua ene ka woni yiri kura mpo na ka fa so edan e wo so e ma ho e chense oba kofo ba ne ho no bebire awade no mo ampa ene bible ne kanu awade mebire awade edan eno mo mebire akowore e majata ani asebo sa e majata ani asebo be gufi sa Odiyifuo be ma na no turo nu woni mu se ni kunkwa na bona konma da bi o odo monchi ochia na sofo empenifo kron kofi okọ wo muade kete kura ya o se edan atifi kukuo mu tena eyesene se wonu oba tokopefo ebetena edan mu safodi ya Odiyifuo ade wonkwa wuti wudam na se woni ri bia odwen ho ane wo dwuro ho a emfa so wo a chance se oba kofu oba oni hwini mu bonu a wo muade abetena wo fi na efie fo nyina obasu ja agu amani moko handa kuro betuma ba bia odo ba ko handa kuro mo si fie ho yebetum Odiyifuo mantem mo si ho ene nka wonko ampo na wo tie ne nka fa so wo so aye chance oba kofu oba wo muade wonderful na ni sade wonderful na obenu ho baba ye o ma me kura no obama no ma me yaka ampa ani wunu ya mu nya yaka abusuafo nya yaka ene won ware kafa so ana pese o tinya me asem Odiyifuo o mutie entia awade ye nya de asi etumi ka ko ware da bi o oba no hu na to boase bon ho mpaye be ma no hu na to boase de ebon efise ye won kwan na nyira babo sa je so wuo yes ye de tutum ni kania ko fa hu bia be sifi wo ya me ka kokore me say wo ba bia be ma bia ko wane nti wo nti bi ko ntafi ma enfi okotire mu kura no da bia ye tu no mantemu ane obogu no okotra ha ane chobo na dai ane da bia wo ko tefe ne tu me yire nti o ne yire mu bono o ka se nya so no burunia man me bia mo ka se nya no burunia papa na so maami wo ne bai maami wo de obu etete akwada yi nyame abo na baso so mebire man ne bebire akọ wo mu kun mu a o ma wo kun ko hwe o maami no endi di ko mo maami bi ni maami be fie de tikoji kum obaye maami po no mo abiem wo te sa sakra wadwen na boawo na aware na wote ho no awani nso ade ne mu na wode koblo nsam gem onia saka mami mebu sem ho na etidu nwatwe yimo aduonu mienu 22 no o se sai Proverb 18 22 na 22 kama me ti me sem na boawo na bra ho ase awade bra ho ase be ma bra ho ase oba bra ho ase ya Odiyifuo wase je wanya eyire no bible se ka wo kofo oba ne ho dwoa wanya de papa na wanya brade ho nso ani so enti wo ba ma bia wonya wore pepa Nyankopon ni ye de aso ampa tra wo ye na wo ko a ne wonya oyire no wo ye dan wonya ade papa ampa Odiyifuo na wonya Nyankopon so dan ani so ya na so bebile so mu ngare ene oba we ba no ko ene oba no ko ene ma bebile so jumo mu so didi no be ma we ba no ko minia sa kwa na wo siso no wo ko bunu nsam gem wonderful o se wiase na esai papa oni wiase na sa wie o ye ni ntini ni se wiase no betra woda awade de wo ko bunu nsam gem sa wo awade ote ho unkuma fo nya no yaka ase ene wo yaka wo so dia emafo efie na omuye fo nso no emu an hokowura ne mema so ka emafo enu mu so hokowura onua bible se ko obi wonya oyire no na ko onya adepa
naka nyesa sa naka Nyankopɔn so ye de nani aso awurade ho ani so enti sɛ wonya ware wie dia ene ne yenko Korintofoɔ ngbe edi kan no eti enso eyi ba ko be si du ba ko no kama me Odiyifuo 1 Corinthians 7 me kama 1 to 11 kama me onia ti nyame asɛm na boa wo wa ware anya wo ko brinsam jebo mebre awade omo si brinsam jem kwa so memma mebre muade wo ko wari fio no ensi wo omo onyo no munyaka saa na ma no bebre so tie yang mo wuram yang kwa wase sai ati fi asɛm wose de ɔsomfoɔ no susu fa awade ho asomafoɔ no de ɔmo susu yɛ den ɛde fa awade ho efisi onipa wunyi abɛda ɔbɛware yang kwa ampa Odiyifuo ha ɔse na de macho no ho ne de yes ma obarima sɛ ɔmfa no ho ka ɔba safo ti wase de atwa brɛ mo ne ya nyame asɛm a menum yɛ ne yɛkenkan de wase ya atwa de abrɛ menum yɛ nu sɛ ɛyɛ mu nipa sɛ fa ho yɛ den ɛka ɔba ware oba wotama so se wo ye de ware oba wotama so se wo ye de won so ware ye mu nipa so wonfa no ye den enko ba yenko na so adwama bonti obari ma biara nya onara ne yire safoti na oba biara so nya onara ne kunu ba ma bia oba ba ko pe ani Yesu de ba me no mienu ani oba bia nso no ba ma ba ko pe ani wo de ma me no mienu enso ne hwe pra hwe enko ebi kwa de 10 ebi de mekan no 32 e mama ko 32 ono ne ye workers no afọ ma na se so ye adwuma mpani okay adwuma mpani nti ono woni me bi de twempera oni me bi de twempera wasi na so de mamoti safo nya so mo ku oh yeah bebre safo nya okun no ono mo da owia odu aso ne mo ni sikanti ye hwehwa no ye pekwa de ntoma sefo no mo fa so nko enipa de hwe de etuaniwa onyankopɔ do hwe inside papa awie ni asam adwama bonti oba be bia nya ono nkwa ne ye na oba bia nso nya ono nkwa ne kuru yenko miensa no wasi okunu e ma yere de se safoti na wa yere nso ma ekunu sala enti wo okun wonnam uhu ade e fa otabere wo yere ka akora wutimi ni mane dem edampa wo sia mana dem wo ba nso nam no ono so kohia ade e fa wo ba ma be betimi de so mukun oh yes bẹ́ẹ̀ bí wọn kọ́ na ataade kwa ọ̀ntọ́ bi da mpabọ̀ wọn ntọ́ bi da oh yes ní nyina yẹ ne yere na ọ̀tọ́ no ampa enti benkum dwa nifa nso gya adwa benkum wonderful Odiyifuo wọ́n bẹ́ẹ̀ bi kọ́ wọ́n ne ku ti no onye sika no de esie ne ku bẹ́ẹ̀ bi so wọ́n ne yere te onye sika no de esie ne yere ne yere ko nim na kanto okun ma oyin ne se na oyin so ma okun sara na Nyankopɔ de ama me no mie ni so pa sisi omo enipa echem sisi e sie kwa ware mu a ware bebre bo se kun papa Odiyifuo e bo se kun papa oba ni be be tenwura ma ya dwuma sika ne ba woni bi debi mama bebre tibi ko wura fie etibi ko gi efie sase do nyame aboa na atobo ase adwuma ni na ba no ne apam na firi ho ne ba ma fufura ba na oba na fa enema ni na ene ne koso ene mema ni bebre ema ne dwuma mu die ni se woni ni kun tana so hu se ni kun nsam ya no ma start no mo yam pentoa no ma start no mo yam pentoa odide no wose kakragum odide ne kwase kakragum enti ebedi mfie be se mieru ne nano da ba ba nefu ado na na se atata ne wu tem ebere wo ye sanya so no papers nyina ada so enti be ma ni wu ye na no na waji niema ni nyina efisa dan woni na asensan ba mu se be ma ni wu ne japade ni ne dia ene ne koso ma ganam enti wu de sedi be ma bi ni oba ba ya djuma ba ko ya ban djuma oba ji pension pay na anche no owu no oba na fasika ni nyina ene djuma me ma no ba no mu ni komuni empentoa omo yam ne se pada no da bi odidi na se kakra goni nkwan no fufuo no ko wa kwa de kakra mesa de oni obi enti o ma na se nya tatanefu ado ne tem wose wayire enu anara ni nipadia su tumi wayire okunu wacha se baba ne ka wo ba be wo ware ya wonni nipadia su tumi na okunu na so wo ba be dress se wo kwa yie be ma na me kaka he mewura na dress wo de so kwa he uhu atwam no odi wakofa yie hu asamaba uhu atwam no me koyie ba na me koyie na oteteme ha je ne jibisa yie hu asam no akan me koyie na oteteme wala ngaso ba wafo ba bu se wonni ni pedu atutumi na mu wukunu Ghana ba koyie na okaka hu asam na so timeka ye wi ani aguaso nam hwe adwamanti ye hu ne ma bebre wase wayire ni onara ni pedu
no nipadua so tumi na mo okunu wo kunu sara so okunu eni onara nipadua so tumi se won nante bre ansa na won saka no Saudi for na mo yere na so okunu wo so ni nipadua so tumi na mo yere na so na oba ntimi tuni kunfo se be metu ka pa na oba kaka wo timi ka da bi okoso magum wo timi ka kra okotwempera ai obara kaka so ba titi kwa press for no ye no ma pre abambo for no bebire wo okotwempera no ba no wo ba ne kaka no aworo bet wo no bet wo ntia de okoye no okontete ye che no kwa fa so hwi nipa wo aworo bet twa so serada so bra ye ma fro no ye kinkanya mi asamoto ya o kantam Saudi for kantam o se mo fa mo ho nka me ho safoti aje se mo ba no na presi se mo betena ho ebre kakra papa bi wo suwodi me yira me wa ni de me wu na musa papa na dai wo se wo ko ne yire ho a wo ba ne ma wo be hyedachi no na fo hyedachi no o huri wo ni be chi da mo ja wo wi anu odi sifo no obora to kase miensa pa miensa ansa no amana annashim ngake se oba be ma ne de oba ne hyechiri oba no ko she be ma na chi ano odna ko rans kakra no odna ko rans odan o di asa oba ma na chi odan mo afo wi anu odi sifo no obora to kase miensa njelo boy ko no ayemle wo si odi aware we ma hwema nya kura mewu na sape obewu Odiyifuo o se mo fa mo ho nka me mo ho safoti obo ko dan wo no oba ni shetra sese ya oba bi oba da ampa na oba bi okunda sa ye nya so gwa so fi ho ye nya gwa so fi ho si ewu ye ko ma papam so we obedi boni sa na owu na fi ye kenkai ya le ko ma papa bi mu ya le ko ma papa bi mu ya le ko ma papa bi mu ya ni kuro ye nyina ba ko ya ni kuro gagra ya ni kuro ye ni ba bi ya kuro ye ni ba bi ya kuro onua me pese me wani ma wati ase nya me asa ma wati ase se wa wari ya nya asoro ko ni jako papa wa wari nya asolo ko mi ese dai jako wo de unka meka muku wonnim nyame a wosom no na edu na pa anadwo akwesha trice wo hye nika de anim wo de hun hye ukun na fu wo si abonte ni okofa bia wo si e bi ko twempera wala ngeze mu ko wo be fie wo de hun hye no ani bebire nso no wo pa wi o anadwo ni nyade ma no so odu abonte na wo sakofa foforo wote sa wo ukuta honhom bone ene bre honhom no mama ni bebire kuta honhom bone ka na dwen wo si abonte ene bre ukobro sabjim wonderful sakwa dwen abwo amen ntado pai onyame na mra sem so tumi no mienfo aware waware nya wo kobro sabjim papa esi david yanko Odiyifuo mi wie kra yanko wase mo fa mo nka me mo ho aware fo ba ni no presi mo betena ho ebre kakra endika ye wo ba bia ho a se ka munya Odiyifuo kakra wa aware mu a na ka mo yan paibo na motu mu wasi wa man paibo se wa wo yira na wa wo hu edu na pakwa na so wo plakwa na so wo kondo ko timi frɛ na de opebia mutimi ye sasa Odiyifuo bia sa na wo twi mu de ye to so say be ye mpapo say ne better Christian church for ye 7 days ye be wie wo kyene Odiyifuo na fe mo sana hyem bio enti ye 7 days ye twa nyame no wo say ne man ko ye makura e school kura no mu nya dwuma nye papa enti ye nko nyame no mu say 7 days ye wia ya sa ye dan ya sa be hyem bim be se ebi kwe obeba wo si mfie nani wo hu ba bia ne kunda Odiyifuo wase no obon sama amfa mo ho na mre so anso ma enti e basa na se modem ho kame mo ho a ho wo ba ma no obesi ko na to ba no de ne ho hie na oba konya de de ho free oba kwati ahwe so ampa obronsam amfa mo ho na mre no so why de wanso ba hwe ti modem kame mo a obronsam buwam ampa Odiyifuo obronsam buwam papa ti me se bra bo yanko osina ye de meka na kwa ba fam na nye ohye so Paul wo se we de meka na kwa ma fam nye ohye so kwa ofise Paul wanware na me pesen ke nipa nyina ye te se de metie Paul wo se me de ma wanware o nti se u kire hisam a ka ye se me Paul so obiara ewo no ara na doma kyede ai firo Nyankopon obi ho kwa na se dakokura wonu wo ba nhye wonu ba ma nhye mo ntimi na ampa enti obia wono ankasa na doma kyede a onyame na de den ade ma no nti yensi mo kwai obi de etise obi de enso tise obi de se ne wonu obi nhye mo ntimi na na obi so mo wo se woni e ma asem kwa ne enkanda dwe ho kura enti obia ne na doma kyede a onyame de den ade ma no obi akwa wonam so enti yensi obi a force na so wale dia e force sa what did you say that force Odiyifuo ma e kodwa mo ni memma ehihia omo kodwa mu a omo adwuma nu behu adwuma mpani fo kono mo twempera
na waware so ofio nanso adwuma na wo mu no esanse pani no woni na antwempena ye mani post ye be na di kra enti na wo kodwo bebira empanifo mo ne bebire de adwuma no amle ko mu so kum oh yes no mo so awale mo so mo awale ye na wi akwatra so fi wo she shoe akase yes 25 shoe wo so ko heavy on obatai bunsam je poya fawo bunsam je mka nya kwa ko nya djuma ho kra nye wo nya pono akwata ho yes akopeta yes bibi be si o mo me sekre adwo ye dwama abo ho na da chi aboa yin amen papa twaso twaso yo twaso yanko osena me ka me che asigafo ne akunafo se hwe obi wa won so ne me nware sisa na nware o me se me nware ne mpefo tan we da ko wale okurani yenye ni firi kuro mu kura na wo hwembra obi ani ko wo ne yire wo yenye ni firi kuro mu kura na wo hwembra wo se me ka me kire asigafo ne akunafo se sai eyama won se wo wale sorry eyama won se wo tra won se me Paul se okurani te ho se me Paul oba wafo oba okunani so yeso mo tell say dai me eno okunani sigafo na kunafo won ware ya wo ye be ma won ware wo ye oba wo ni yire te ho se me Paul oba wo ni kun te ho se me Paul be ma wo ni yire eno kunafo so te ho se me Paul eno obi wo kun wo yire wo te ho se me Paul nanso ene kunafo bebre huri ntokua Odiyifuo mema no kra de me se gama yensi oba no kra na na so obi kra ma ne yiri da keta so na kra no okotobi se ne bia ni tite ho bra oba ni nwi ne yiri no aje twi na wote se ne yiri wuna anadwo ko no obi ko jai papa Odiyifuo no wata so fi so ko heaven ti nyame sa pawo papa aware mebire si bun jem kwaso o mo Odiyifuo on se ka abosu me nson na se ka iso to panya sa yes ade tire ko pesi obi enim ya wadi e boni ndi ntemu adu Nyankopɔn aso yamuyo kokɔ to kɔhɛ baabi e kwase nsaye na ye sie nya wade no ka wani yegu ho ka wani yegu court ni ye sasori fi kwa heaven and wo wani mponi mfeni nu wo sa wale oba foforo wo sa wale be ma foforo uta sa babo neka oba kunafo osigani wasena me ka me che sigafo ne kunafo ka me chire mo sigafo ne mo kunafo sesai eyema won so wotra won se me mo ntra won se me Paul na se wontumi nhyɛ won ho so a na se montimi nhyɛ mo ho so na sa awade no ade no wo kondo na se wo pebi adidi a ene won wale kokoware na se oba ware sen se won ho bayira wo awade aye chen se wo so wo so won ware na wo ti wo se wo de wo di sigari na so wo ba kuranfo so na wo twempena ka wo ware ya ka fa so so ka babo o bebele omuniku amuti so mu yesigafo nanso omukunu amompranfo no untimi nkan ni o sia so na mo obi anso nu so onikun na ampo kan no ejo na jo amona ye nan mutisu emienu wo sa ko jaso na akobọ mpa se awurade yi humobo awurade yesu e suri baba sokoto baba mi yeku wala ngase edu na jukwa mema no mo kono ba ejo na jo ma no mo kono ba enti onyame adwuma na sei odonto bi to sei onyame adwuma na mo ye ni sei na mo ye ni sei onyame adwuma na mo ye ni sei yo da ni nkwankwansan da ni adwuma boy onyame adwuma na mo ye ni sei yo da onyame adwuma na mo ye ni sei onyame adwuma na mo ye ni sei yo da ni nkwankwansan da ni abosunso da ni adwuma boy onyame adwuma na mo ye ni sei yo da ba nya ti asie so onyame amani pa bi o ti asase su bi abofo Exodus 22 verse number Exodus 23 verse 20 mengo kama me ni amre asem no yo me kama Exodus chapter 23 verse 20 tia 23 enta wole da ti wono bofo liliu Odiyifuo mengo akọ wati hwa mere small bofo adi wani mu akọhwe obakwam wonyame amani pa bi o ti asase su bi abofo nti bla akọhwe na de kobo hey
no do ko duru de message ho onyame atorobo asiesie baabi akode awalefo ba ko donso adwamabo ti no ateso ampa hweyi wonanim eti hweyi obofo nanim ne tie ne obofo ne enwini tia no enkobo dwama ntia obofo no no refa me mra to no emfiri mu na se wudi bone a hye bofo na won fa mra to emfiri mu da efisa me din wonu mu minya me di obofo ne mu hey bofo ka ho mibisia na obofo papa so lo so odie papa so the letter won so preach machine won so ne de na waja ye wo ye bia no bofo na tworo waja yire ho ene waja yire ho mpirafo nsia wo adwuma num abansi kenya wo de twempera abansi kenya wo de twempera onyame wo bobo nyame wo bobo wo ko presa bitim have you sani ho yanko mento aso ha to so wasena sampara wutie ne ampara se wutie bofo ne na wo ye de meka cheni nyina dia asa meka wudi so a ene meye watamfo ha entia e koso na mu se nyame obi emboni kunu to kria ya mistake wo na ko Nyankopon contract wo ko Nyankopon adwuma onyame ni mpefesu Odiyifuo Kwasha nipa bi ade ne nam kwa amaburuku so ko eboni dua ese mi yisa ni pare firi ho wonderful enti se wo sum nyame ya meye wotamfo me hihom ya na me bofo no beti wanum ade wakoduru amolefo ya wa honhom bi efo amolefo a omo sa awade onyame do obofo no betwa hetifo no betwa perisifo no betwa kenyafo no betwa hewifo no betwa ani yabusifo antom kasa no betwa na metu magu ne meyi safo yefu awade nim no wale ne gina ko wonderful mento aso kakra soro wona nyame entu atseba me ka che wunya ene bebire omo de forget ne ware edu no mo de ware edu omo kwaji isuo omo kwaji bibia keke komuni ase ayo muni ase tu omo de ware first kwado di no mo isu beef omo de yankwan ne be man adwia sai beef ensori omo nyame abosom no enko bosom so fa ko ware nanya wane yanso omo ne abosom ne yanso nyebi na butu won abosom ba bia sum busu bia abosom ade bia no kagu fam na bubu na buadu na bubu ma buadu no na mo suma wade mu Nyankopon na mo suma wade mu Nyankopon wo sha wade anu nsuo so o didi kura me nyame ma de ma hira so no yade so afiri mu me hye wade anu nsuo so ti yale ye bo mu me ma ni seconds me yefum enso bi ye de 25 years enso na mo ko sha ka wa bare yale be man ko bu agudam me yale ye de etwa to ko hokra no se mema me kama was one who the open and obodum asase tia ma wade na mo che ho e se bodi dukure nti no mu hu obi a opon ana obi a wanwo ba wasase so na so mo ko sha ka wa no bare ngo obare ngo ade wa famu na ho nyina tutu ampa adwama kuto ansa ba ware ampa e wona manya sai ene woni no kura so awale ni sana ko ba no ta wa awo ama mu hu opon ba ana boni o masase so ya last one na wona do do no enfi amede ma mo no me manadu me ma so enso o ba kunafo wuku yiri wo kwa wo twempera hai onyame mama tamna so obua papa tamna ketwa bi kakakra bi yanko me kama Odiyifuo safoti nyame me ni pe bi abofo to wo twempera no ba bi ese nyame ni bokudu wo tweso ya Odiyifuo amento so how are you what is that na medu kra ni yanko Odiyifuo wasena wona wawale ne de mo ma wade ne me hye won safoti Paul say mo ma wade ne obi a wo che wade mbia the force enya me na momo eyawrade na kan so oba enya lukun nyana na nsa de se ka wa no wo ya to akere wo sa chesi fufuro ana so fo nsa be se ka fufuro wo ba wunya okun yanko na so janu a na se wuja chia wade na oche hunu wuja ya wongwale biu wudi se ja na hu wongwale biu anya sa uyo ba wuja wade wongwale biu uyo ba ma wuja wade wongwale biu anya sa wansani ni kurun ko bom mo nsa nkodi wansan mo nsa nkodi wansan papa hona mam 39 no hona mam 39 na fe enfa SMNG 739 739 ambachi yo kont fo mani di kana itinso no ye kan hona o kana men jampo ko 39 hona wasi oba wuku onia wasi oba oba ya wa be ma hwe wo bra wa ansa no wa ya wa wo no oba wuku nti ase no Odiyifuo un se awale mu nyina we ne mbra etwa to ko sa yanko oba ya sha okawa oba ya ware wo a wo nu ku da sori ya wuku nti ase na mbra kyekyere nyame asem a eye mbra no akyekyere wo na se ni kunu no ka ba bia na se wuku ni wu a no wade ho ansa no wa free no ho kwan so wale entu wo ho kwan so ware ne mpo no awrade mu ala na so nyame mu ye so ware enye obi on kwasori
amen wɔba wokun ti aseɛ no Yeah. mmara akyekyere mmara biara kyerɛ sɛ wofa wokun akyi kɔtwe mpena nanso ne bebree wokun twe mpena edwadifo no ɔmo sɛ nkyɛn no mayeram wɔde Asuboa bɛrɛ bi ɔwɔ no ɔdɔ buro no a wɔde twe mpena wobɛhu sɛ mmaa no so aburo bebree ɔno ma da wuranim ɔno ma da wɔba wokun ti aseɛ no nyame asɛm a yɛ mmara no a wɔde bɛbu atan no akyekyere wo na sɛ wokun ne ɛwu a ansa na wɔyɛ firi wowɔ nkwa sɛ ɔwareɛ ɛnyɛ wiase o ɛyɛ asɔre mu asɔre mu na sɛ pɛ bi mu ɛde ma wo ne daakye wo kra nyɛ dɛ anyera nanso ɔbaa wɔfoɔ ne kun no ɔkɔware obi ɔtɛ bosom so a ɔmpa sɔre ɔho a na nani ɔnkɔ sɔre onua ɛno na ɔhwɛ bɛsɛ bɛtɔ yɛasɛm so ate yɛafa to yɛ wobɛti nyame asɛm paa awareɛ wɔwɔdeɛ nya wokɔ nsɛm gyem sɛ ɔyɛ asopɛ nti nyame asɛm nti ɔho onyame wɔnhyɛ wate onyame wɔnom wate ne wɔwɔdeɛ yo anyo tra ho ɛkɔsi bere a onyame bɛto no nsa frɛ wo na woka w'ani gu so a ɔnya baabi akɔ onyame hyira wo na ɔnom nyame adwɔba no kokodim yɛnka amen nyame asɛm a yɛmfrɛ mu nyame asɛm a mu da hɔ korɔgyee ɛna Odiyifuo Kwasha anɔpa yi ɔde abrɛ menu mienu yi anɔpa yi ma wakye biem na yɛde 1 week esi hɔ ɛyɛ program kɛseɛ Sunday ɛne yɛde bɛkɔ awieɛ na masa na ɛnyɛ fadi agorɔ yɛto yɛn nsa frɔ Wednesday bia Odiyifuo Kwasha nyame ɛnam ne so edi dwuma ɔyɛ mpaebɔ kɛseɛ every Wednesday 8 o'clock in the morning 12 o'clock in the afternoon na kyerɛ sɛ wapɔn ɛno nti bɔmmɔden na brɛ bi ɔha ne wama ne nyinaa fabra na Awurade Nyankopɔn bɛnam ne so na wasaw yadeɛ apart from Wednesday nso ebi apɛ sɛ ɔkɔkɔ hu ne wɔ fie a obetimi akɔ bɛkɔ no asɔ dem hɔ na